sɛ yɛhu yɛ na wie ne yɛhu sɛ deɛ wie ne te a ɛbɛboa yɛn paa ama yɛhu sɛ yɛn yɛ mmerɛ. Nyamema yɛma yɛn nyinaa yɛ ho akɔ aba ɛba desua soronko ɛne da yi Onyankopɔn ɛwɔ ma yɛn. Ɛne da yi no yɛadesua no ɛyɛ soronko. Ne soronko a ɛyɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ adesua a yɛntan ɛnte ho asɛm. Ɛno nam so mabrabɔ yi mu no yɛyɛ mfomso bebree. Nyame dum mu adesua ɛne da yi ɔpɛ sɛ ɔde ma yɛn ne boa yɛn abrabɔ no ɛyɛ adesua a yɛato ne din sɛ emotional intelligence. Emotional intelligence. Nkyerɛseɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛnya yɛatenka ho nimdeɛ. Sɛ yɛbɛhunu yɛn atenka, yɛbɛte yɛn atenka se, ne yɛho kwan yɛbɛfa so adaadaa no afa. Ɛnyɛ no nko, mpo afoforɔ a yɛne wɔn di nsawɔsoɔ no, sɛ yɛbɛhunu wɔn atenka, ne yɛate aseɛ, na afei no yɛhu sɛdeɛ yɛbɛsi fa ne wɔn adi nsawɔsoɔ ɛwɔ abrabɔ yi mu. Many bebree ɛna ne da yi Onyankopɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn abrabɔ no ɛbɛtu mpɔn. Ɛberɛ a yɛntware yi mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde akoma korɔ yɛde kɔɔ mu yɛ ɛbɛtena ase din ɛberɛ a yɛbɛhyɛ yɛn adesua yi ase. Nea mesrɛ nyinaa ne sɛ Onyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ na ɔndom yɛn ɔsoro nteaseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛberɛ a yɛbɛfiri adesua mu no yɛbɛte aseɛ na yɛtumi de abɔ bra. Yɛde Nyankopɔn ase. Yɛma yɛn ho akɔ aba bio. Ɛba the feebleness of mankind, the frailness of mankind, nipa mmerɛ a wɔ mmerɛ ɛfa. Adɔfo nom ne Nyame mma yɛahwɛ nneɛma ahodoɔ bebree. Mmerɛ ɛnnɛ nipa atwa yɛn ho ahyia ahintasɛm ahodoɔ. Ɛne yɛhwɛ adeɛ a yɛato ne din sɛ emotions. Atenka. Onyankopɔn de atenka dom nipa. Atenka yɛ adeɛ a ɛbɛsi nnɛ abɔdeɛ mu anyansapɛfoɔ wɔn atenka nkasa beaeɛ a ɛfiri ba. Hormonal changes de atenka aba. Environment ne sɛn na affect hormones, sɛn na adwene no respond to that. Ɛtɔ da a egya bi tumi hyew wohu prɛko pɛ na wode wo nsa kɔ hɔ. Nipa tenka nkasa sɛn na ɛteɛ. Atenka yɛ nneɛma a asɛ yɛntumi nhu beaeɛ a ɛfiri ba. Na ɛde nipa bebree ɛrekɔ wɔ sɛeɛ ankasa ahodoɔ bebree mu. Ɛno nti na yɛhwɛ atenka. Nipa a wɔn bra nyina biribiara ɛso any principle wɔn hyehyɛ on planning wɔn life no. Wɔn ne nipa a atenka ɛde wɔn kɔ ɔsɛeɛ mu. Yɛaka atenka wɔ hɔ yi no twɛ de ampo Nyame de dom nipa sɛ ɛbɛyɛ a ɛmotivate no ɛnhyɛ ne den. Na saa nso na atenka sɛsɛe a ɛtumi hyɛ wo den de wo a wokɔ wɔ sɛeɛ mu. Timpɛmpi nipa ɛsɔre anɔpa ɛtie motivational speakers wɔn a ɛhyɛ nipa den wɔ wɔn nsɛm mu no. Sɔre a wotumi yɛ nneɛma a ɛsɛ wɔyɛ ne da mu no nyinaa. Wɔn a wɔsɔre a wotie nsanom ho dwom no ɛsɛe wɔn atenka ɛma wɔn werɛ ɛho. Wɔn a yɛtie wɔ wuo ho dwom no ɛma wɔn werɛ ho ɛma wɔdane nsanomfoɔ. Nipa ɛsɔre anɔpa a wotie atuturu asɛm no ɛma wɔn akoma ɛyɛ den. Nipa bebree wɔ hɔ a wakɔ akɔgyina court a wɔka sɛ I don't know what came over me. Ninim deɛ ɛbaa me so ɛmaa mɛyɛ saa. Ne nyinaa ne atenka. Sɛn ɛna yɛsi fa ɛhyɛ atenka so. Wɔn a ɛkɔ military training wɔn fa ɛkwan biara so sɛ wɔbɛhyɛpi atenka no sɛ bɛyɛ a wɔn nipa mpa a wɔn hɛdɛ ne atenka pii ɛma wɔn. Adɔfo no watenka ɛte sɛ watenka atwa sɛ ɛwɔ biribi a ɛgyina so.
sɛ watenka no emotions sɛ ɛni adeɛ bi a ɛgyina so a ɛkɔfa nsɛm ahodoɔ ɛba. Wɔn a ɛwɔ relationship ahodoɔ a wɔn atenka no nyina principle bi so sɛ saa ayɔnkofa a mewɔ yi mu yi no mepɛ sɛ mede kɔ awareɛ mu na ansa na mawareɛ ɛbɛwie yie no ɛtwa sɛ makɔ me sukuu awie, ɛtwa sɛ manya adwuma a meyɛ, ɛtwa sɛ sika ahaseɛ aba, ɛtwa sɛ manya constant source of money. Adɔfo ɛnom saa nhyehyɛeɛ wei egu akwan mu ma ayɔnkonom a ɛte saa da biara no wɔn atenka nyɛ sɛ yɛnhyia anwummerɛ ne ne kɔ akɔda ɔba me fie aba abɛsisi nneɛma ama me ɛfiri sɛ wɔhu sɛ nneɛma a ɛda wɔn anim no ɛsoso nti atenka no gyina saa nneɛma no so a daa wɔn kɔmmɔ ɛyɛ sɛ sukuu no aduru sɛn, adwuma no wanya bi nti wɔboa ma wɔduru saa botaeɛ no. Enti ansa na atenka ɛbɛboa nipa no ɛtwa sɛ wɔwɔ outlined principles, ɛtwa sɛ ɔwɔ plans na ɔde atenka no bɛto plans ne so a na awie pɛyɛ. Wontumi nya atenka mfiri hɔ, but ɛtwa sɛ wode atenka ɛto plan so ɛno ɛna ɛbɛboa wo, ɛno ɛna ɛbɛma wo wadi yie. Wo plans ɛne sɛn wosɔre anɔpa a wodi kan de emotions ɛna edi kan a wayɛ mistake. Wosɔre anɔpa a fa plan ɛto hɔ na tie plan ne ho nnwom, tie plan ne ho kasakyerɛ, tie plan ne ho nneɛma, kan plans ne ho book da bɛhu sɛ ɛbɛboa wo ama plan no awie ɛyie. So ɔsɔfoɔ ba bɛprikyi na mohyɛ aseɛ sɛ mooto dwom a ɛbɛhyɛ ne den a bɛhu sɛ ɔtumi prikyi yie na mmom mokɔto dwom bi ɛfa adeɛ bi a ɛbɛtumi abu n'abam, ɛbɛkae ne yere bi ɛwu, ɛbɛkae ne ba bi ɛwu a ɔtumi ɛyɛ kyɛko ɛfiri sɛ ne plans no wɔanya emotions papa bi ama mɛto plan a waplan no ɛso, wɔanya plans papa bi ama mɛto ne emotions nso ɛso. Afei deɛ yɛasɛe biribiara. Adɔfo no, plans should always go ahead of emotions. Nea wopɛ sɛ woboa no so adɛn nti na woboa no wɔn nhyehyɛeɛ ɛne sɛn paa ma saa onipa korɔ no. Nnipa bebree are ending up in bitter relationships, bitter marriages. Awareɛ no agu because na wɔne nhyehyɛeɛ biara no de emotions ɛdi kan. Hwɛ akwadaa a ne ho akyerɛ na abaayewa a ne ho akyerɛ no na da biara wɔresu na bɛrima akɔ n'akwan mu na wahwɛ su a wɔresu enti wɔse ɔbɛware no. Wɔanya nhyehyɛeɛ papa ɛyɛ ɛmmoa ɛna ɛyɛ sɛ wɔde boa no na mmom ɛnya awareɛ ɛna ɛyɛ sɛ ɔware no. Enti ɛda a esu no bɛfiri hɔ no wobɛhu sɛ onipa korɔ no ɛbɛwie wɔn bɔne. Adɔfo no ne nyame mma ɛma wo emotions supersede wo plans. Wo nhyehyɛeɛ ɛne sɛn wobɛdi 30 deɛn na wopɛ sɛ wonya, wobɛdi 35 ɛdeɛn na wopɛ sɛ wonya. Woware mpo na wowɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ emu a wobɛhu sɛ emotions bi a ɛfiri ɔbaa na abɛrima nkyɛn ba no mpusu wo pii ɛfiri sɛ wowɔ nhyehyɛeɛ a ɛda w'akwan. Enti sɛ adefoɔ ka sɛ ware w'adwuma edi kan ɛkyɛn waware a ɛyɛ a na ɛnyɛ sɛ ebi a wobu wo yere anaa wo kunu animtia, but ɔka sɛ man nhyehyɛeɛ ɛna wo bra ho ansa na emotions ansa na atenka aba abɛtɔ so. Adɔfo no ne nyame mma Bible a yɛsua ɛkɔ yɛn anim sɛ yɛnya nimdeɛ wei nso amfa nka yɛn bra ho a ɛbɛwie yɛn bɔne. Onyame mmoa yɛsɔre ɛnnɛ yɛsɔre ɔkyena bi no momma yɛnwene yɛn nhyehyɛeɛ ho ansa na yɛde emotional intelligence bi aba abɛbata ho. Hwɛ wo ho yie, ɛmma atenka ɛnni w'anim na wanhwɛ a obi bɛfu akɔbɔ wo bi ɛma yɛde wakɔto afiase na sɛe wo bra. Na mmom sɛ wodwene ho ɛsɛ ne nhyehyɛeɛ koraa ne sɛn na wei a wɔnam m'akwan mu no de me nsa ka na ɛdeɛn koraa na ɛde bɛbrɛ me mewɔ plans bi ma me life a deɛ nnipa ayɛ nyinaa na matumi ka wano to na wo yɛtumi ka sɛ wɔɔde me. Saa nneɛma wei ɛna boa yɛn ɛma yɛ overcoming the feebleness of mankind. Hyɛ ne nso nnipa yɛbrɛ
na yɛnya mmerɛwyɛ no mu ho animdeɛ a ɛno na ɛma yɛyɛ nte. Nyame ɛnka yɛn ho na adom nti. Amen.